W'adwene nso wɔ wiase koraa na woyɛ kɔhwini. Dɛ mese wiase wotoɔ na w'adwene nso a, na nyɛ m'adwene na meyi so anka adwene sɛ ebɛtumi ahyehyɛ wo. Afei na woka sɛ nka wontumi ngye sika no koraa mba. Dabi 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 ba m'adwene so nti ɔntumi abɛgye sika no ahyɛ one side a. Woyɛ dɛn? Mewe wo na woyɛ dɛ wogye sika no di. Mewe wo na wogye sika no di. Wobɛyɛ ndɛ me a menim sɛ medi nkɔ asɛm so mɛyɛ. Ɛwe papa bɛn na ɔwe me ahea nyɛ 2 seconds pɛ na aba. Sɛ deɛ wobɛgu m'anim ase. Obi ani ha. Obi ani ha. Ɛsɛ wode yɛ market yie. Ɛbɛ de market yɛ market. Sɛ wo so wo fili. Me sika na wodɔ yi a mɛgya atua. Ɛna sɛ meso na meso mɛgya w'akyiri di. Ei, gyae sika ne nsan ɛsan no agya me. Yee. Hwɛ. Kyale. Me nua baa na ɛba no. Ɔba ka kyerɛ sɛ wohu me 10 years ni. Wohu me 10 Ka ho me deɛ. Sɛ woyɛ okay. Mekɔ yi mekɔpɛ aduane adi ɔn sɛ awia. Ɛna sɛ ɔde deɛ ato me ne deɛ wonte yɛ na wɔnyɛ wo nkɔpɛ aduane adi. Adɛ moanya yie. Yɛnyɛ ayie. Me nua kɔmpɛ na atumi ahwe mu bɛɛ yɛ ne yɛnhu no. Mahwehwe no hwehwɛ no hwehwɛ no hwehwɛ no me kyɛ sɛ mennim fie akɔhyɛ sɛ hwan na akidnap no so mennim mpo. Hwɛ mesrɛ wo wai ɛnyɛ asɛm ketewa. Company. Mebɛbusa wo sɛ sɛ w'ani atwa ne so anaasɛ wohu fie a wakɔtena hɔ nom a yɛnya hu yɛn Na me so. deɛ mɛde Fa me mahu. kɔ sisi a na mekɔtwe company nkɔ fie na me maame reteetee. Me deɛ mɛde mahu baabi a ɔwɔ. Ei! Ei ɛna asɛm deɛ meɛmpɛ baabi ntena wɔn ne yɛnka ho asɛm nyinaa asɛm wei deɛ ei aboro me so. Hɛ! Ei! Baabi pa bɛtena na wei deɛ mekɔ na mabrɛ me mekɔ a mekɔ fie o mentumi nhwɛ ne bio. Ei! Ɛne wo maame mo yɛ de yi. Boy. Ei! Asɛm wei deɛ mu awerɛ mu. Ama, ama, ama. Ne na me nua no ayɛ no o. Agye me nsa mpo. Ei! Hɛ! Dabi ɛna ɔso mu hu company. Ana wo aso asi me hyɛ ɔde asɛm na meka. Nti wɔhwɛ a ne namfo no mobisabisa wɔn Yɛpo sɛ obiara. Boy no kora mpo ɔde bi ɔbɛyɛ fie ɔbɛdidi ɔno kora ne ne kɔba yɛkɔbu sɛ ɔno nso ɔno kora wɔhwehwɛ no ho. Ei! Ei! Maame tena ase yie na asɛm wei deɛ agye me nsa. Na deɛ san koraa me nwanwa ne sɛ sika kɛseɛ akora no menim sɛ obi na agye sika no sɛ ɔno ara na de sika no ahwem kɔ akɔbɔ ne bilo sɛ deɛ me deɛ menim. Ei! Hmm. Me boyfriend a me ne ne te no o, wo so wopɛ sɛ woyɛ adwuma. Ɛna wokaa sika bi a wopɛ. Nti ne nyinaa kɔsiiɛ no, ɔso ɔntumi nyɛ ne nyinaa. Nti na ɔnyaa 100 million yɛ dɛ ɛmaa wo. Ɛna yɛde sika no hyɛɛ ne nsam aa de kyerɛ yɛn ho ne biam. 100 million! Sister, ɛnyɛ no nko a wasan de 20 ato so sɛ in case ɔbɛfa car, ɔbɛdidi, ɔbɛyɛ dɛ yo, wɔde ato so sɛ ɔmfa nyɛ biribiara. Ei! Yɛn ho kɔmpene biam! Sɛ ɛno na kɔmpene bɛba deɛ. Dabi o, asɛ moyɛ adi nkurasɛm, mo repɔte asɛm no. Nyɛ repɔte yɛ, me maame wokɔka sisi yɛ sɛ me ne yɛate m'ahwe mu, adane akɔhye ɛna mehwehwɛ no. Ebetumi aba sɛ sisi obi obi mpo na akye no asie, anaasɛ Company. obi akye no agye sika no ɛna ebi ɔntumi mba fie anaa biribi saa. Asɛ mesan kura mpo suro sɛ me boy no bɛdwen sɛ ebia yɛne no ahyɛ da ayɛ lie nti ebia yɛ yɛagyegye sika na yɛahyɛ da ama no akɔpɛ baabi ahyɛ. Akora ntena wiase nyɛ saa. Na me koraa me akora no koraa ɔpɛ ne mu me me akora no me mɛyɛ deɛ woyɛ yi. Me mɛyɛ deɛ woyɛ yi. Company na me se wayera so me hu na mɛbɔ ne sotora ansa na Bɛyɛ sɛ wo nua ne yela wayera no deɛ wonhwɛ mu o, sika no na wodwene ho. Ɛnyɛ sika no o, wontie adasɛm na meka a wante. Me se adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ me kunu bɛdwene sɛ yɛahyehyɛ ho, me ne me maame ahyehyɛ ho. Seesei ara no, nipa no nipa no na ne ho hia, sika no deɛ sɛ ɛyɛ wiase afɛfɛdeɛ, nipa no na ne ho hia. Wate aseɛ? Nipadua no na ehia na sika deɛ Menim o, sɛ menim nyɛ ne hwee. nti akora yɛ deɛ company wayɛ. Nti ka wokɔ baabi a ka kyerɛ sɛ ebi a mekɔ ha, maa mekɔ ha sɛ ebi a ayi na meka sɛ mɛyɛ no manya anyɛ anaasɛ mɛyɛ na ebi a me me mema no ayɛ kakra mekɔ baabi akɔ akɔ akɔdi holidays. Woantumi anka hwee ankyerɛ yɛn. Ɛno Ɛna ɔne yɛ wɔ ne asɛm. mistake a ɔyɛe no na ebetumi aba sɛ obi akidnape no. Ama Ɔho ama ɔn sɛ deɛ ɔteɛ no metena ɔno ha na kasa ɔbɛka sɛ biara ɔfura. menhu no. Ɛwɔ sɛ metoa m'akɔnto so na mekɔhwehwɛ efisɛ me maame te fie twɛn me. Ama Mate a. Oh, wei deɛ mema mo hyɛ den na asɛm wei deɛ. Maame, wo hyɛ den nso, ante baabi nso. Hwɛ, ɔnhwɛ ade no sɛ efie ano. Sɛ wɔ sɛ wɔde biribi agu hɔ o. Wɔde biribi agu hɔ sɛ sɛ. Menim mpo. Sɛ ɔsɛ ma obiara nkɔ hɔ. Ɛnna mo fie aso motumi yɛ nsɛm papa. Fita no. Baata ɔsɛ mo nyinaa mo dware na wɔtumi de biribi akɔgu hɔ. Menyɛ ndware hwɛ me nan ase. Me ne wo kora nka metu ante mekɔ meduru ho na mebi ma mapɛ baabi adwene me Mate mɛyɛ a, wa wohu na saa mmom yɛ. wode bye bye wa mepira. Ei, ɛneɛ monhwehwɛ no o. Asɛm wei deɛ. Hɛ! Na wo wo maame mbɛfrɛ wo. Twɛn, na ne de nea mu ka nyinaa mate. Woyɛ good actor papapapapa. Wo mama hu sɛ w'ani ate. Yɛ yɛnkɔ na mekɔ gugu so na mensan ntua. Sɛ mama no ahu sika no sɛ medi a sɛ medi. Akɔ so obi mɛhwe me nua baa no abere a menya mfasoɔ mfiri so. Wate bi da? Wo nua no sɛ ɔmo ndwene wo ho. Ɔmo nwene me ho deɛ ɔmo nwene me ho. Sika no na ehia no. Sika nso na me so medi ahye no no. Yɛnkɔ. Na nka yɛkɔtɔ aduane so ɔboa. Mesɛ kɔdu agu so sika no sɛ ana mekɔ. Wei deɛ me time. Eh, aberante, wei deɛ mesrɛ wo. Company, anyɛ bia wonim baabi ɔwɔ. Ayi, agya, ɛfiri sɛ me ne ne di agorɔ ala asawa yi, ɔno ne me di nkɔmmɔ koraa sɛ n'akonta bɛbrɛ ne sika. Ɔbɛbrɛ ne sika, ɔbɛkɔ akɔbia adwuma a na wakɔkyerɛ me adwuma no. Ɛbɛsi saa da ma yɛdi nkɔmmɔ no wie, menim, menhu no bio. Ah! Wo deɛ nka menim sɛ baabiara last stop ɛne wo hɔ. Ɛsiane sɛ wo ne no ara na ɛgorɔ. Na nti company antumi ankra wo. Ankra me. Wankyerɛ wo baabi a ɔwɔ. Wankyerɛ me baabi a ɔwɔ. Ei! Sɛ na konta no de sika no maa no, so amfa amma no, manhu. Ɔde sika no ama no. Ai! Ɔde sika no ahyɛ ne nsam bɛyɛ 4 days sɛ 5 days, a 5 days ne dɛ. Nna num ne nnɛ a ɔde sika no abrɛ no, wakra yɛ sɛ ɔrekɔ na ɔde akɔntɔ nneɛma a ɔde bɛyɛ shop no. Na anyɛ bi nti wonnim baabi a ne shop no koraa si. Agya, mennim baabi a ne shop no si. Nti ɔkyerɛ wo baabi a container no si anaasɛ ɛno nso? Mennim. Sɛ ɛsi A si B, agya mennim. Ei, company! Ɛfiri hɔ wonte ne nka biom? Dabi, te ne nka. Te company nka o. Na wo namfonom no a, mo namfonom no a mo ne wɔn di agorɔ no, ɛɛ, anyɛ biara womfrɛ bi mmisa wɔn sɛ company wɔ wɔn nkyɛn anaa? Yɛ sɛdeɛ ɛteɛ no, ntie mmienu a na yɛhwe bom. Yɛ yɛn mfa obiara mmɛka yɛn ho bio. Hey! Because damfoɔ mmiɛnsa nyɛ. Ntie mmienu a, nti mennim sɛ ɔne wo wɔ adamfo foforɔ anaasɛ sei. Ka menim anaa meboa. Nti company bɛtumi ama sika ayɛ nsɔhwɛ ama no. Nti saa company saa ne nsa sɔ sika mu a, ɛbɛtumi ayɛ kyɛ sɛ asodie kɛseɛ paa ma no saa. Na deɛ sɛ biribi ni koraa na sɛ biribi asi abrɛ fie bɛbɔ mo amaneɛ sɛ deɛ da deɛ asie ni. Company wokɔ kora papa no maame wɔ hɔ. Company krɛe. Kra sɛ meekɔ ha. Hɛ, wo deɛ me kora na wo nkra me. Company kra wo maame no papa. Sɛ wɔma papa yɛ teetee saa. Company. Company yɛnyɛ wo den. Ɔho asɛm a woka. Ah, mprɛ pii ofi fie na ɔba hɔ nom a ɔnkra. Naano sɛ mehyia wo ka kyerɛ wo sɛ kwan sei na company ɔfa so wɔ. Ɔho sɛ woyɛ ho biribi bi kyerɛ me. Ɔho sɛ woankra a sɛ sɛ yɛn nyinaa yɛdi yaw. Ɔho sɛ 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 yɛn nyinaa yɛdi yaw o. Ha, eti krakye mesrɛ wo boa me na yɛnhwehwɛ me ba no wate. Ma menhunu me ba no. Ɛsiane sɛ menhwehwɛ no baabi a na menhu no a wo nkyɛn na mehu no. Enti sɛ aba sɛ yɛnhu no deɛ a, ɛnneɛ fa fa na me nso memfa fa na yɛnhwehwɛ, yɛnkyini mpɛ no. Wai? Me ara makyini apɛ no ara, mekura adwuma no ɔkɔkaa mepɛ bi ayɛ. Nti ɛbaa saa me mahwehwɛ no saa Ɛyɛ, ɛyɛ, a megu so ɛyɛ hwehwɛ. electrical work no? Agya, hmm. Wopɛ bi ayɛ? Bi, ɛsɛ sɛ nya bi a, wɔn Saa, na nti ɛwɔ so ɔ, gu na no ɔmpɛ. nti ɔ, ɔkyerɛ wo sɛ ka ɔno na ɛbɛyɛ adwuma no? Ah! Ah, saa sika yi ɛnyɛ safe. Sika nyɛ safe. Agya wo kyerɛ mu a. Ha? Adɛn nti a? Company, woma me ntu fo, woma me nkyerɛ deɛ yɛ na wayɛ. Ne kyerɛ sɛ adwene a na ekuta no nyinaa no no. Sɛ wɔyɛ shop no wie a, na kyerɛ sɛ ka wo ne no na ɛbɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Wo ne no bɛyɛ adwuma. Ɛɛ krakye mɛkɔ. Mesrɛ wo fa fa na me nso memfa fa na yɛnkyi no mpɛ no wate. Wai yɛhu no a megye di sɛ ɛbɛboa. Wai wo deɛ wo te ne nka wɔ baabi a bra fie bɛbɔ me amaneɛ wate. Meba fie nso a na Cardi B deɛ ɔkyerɛkyerɛ no kyerɛ me na ɛyɛ a mempɛ. Ae ɔkyerɛ a yɛ din ma no na ɔnkyerɛkyerɛ nkyerɛ wo na adeɛ kɔ wɔ baabi nyɛ ɔne na ɛteɛ Ɛnɛ wate. sɛ saa mete a nso memma mmɛka. Nti hwehwɛ no ma me wate. Ei company. Company nso de asɛm bɛba. Ah! Akora ketewa wanya sika wɔ so wohwɛ sika so yie na ade sika no bɔ bra. Na no ka sika asɛm kyerɛ me nyinaa meka kyerɛ sɛ company fa yɛ biribi papa o fa yɛ biribi papa o wode ɔmpɛ sɛ ɔmbɛhu deɛ wode yɛ kora ɔkɔ akere to da company wo so wodua bɔ dodo ah Mmaa deɛ nka mo nni wiase deɛ anyɛ yie de o. Ka wiase so nni mfasoɔ biara. Mo na mo wɔ wiase ma wiase yɛ dɛ heaven wei nyɛ nkora heaven. Ɛ wo ka so o. Na sɛ heaven na mu na ɛwɔ no. Kyɛ sɛ yɛ yɛ ma ne na ɛyɛ heaven. Nanka na wo nim ne sika kakra saa wɔ ho a. Wei nyɛ bi sɛ m'adwuma sika mede abɛhyɛ wo nkyɛn a. Wodɛɛdɛɛ me yi. Aha babe. Yes. Ɔhu sɛ mepɛ sɛ ɔhu sɛ room hɔ ɔhu sɛ dan yɛ wie ɔhu nti nka yɛ biribiara. Wopɛ sɛ me finish ne ma wo? Ah ne nka wonim. Ɔbɛbɔ me fam. Oh dabi babe ah ada wompɛ me ana? Babe mepɛ wo. Aha nti meka Mepɛ wo nti na magye m'adwuma mu sika ne wo di. Mendɔ wo anka me ne wo ndi saa sika no da. Hwɛ. Ɔhu sɛ flash screen kɛseɛ paa wɔ hɔ. Kɛse paa no. Kɛse paa no deɛ ɛ ne boɔ ne boɔ so sen me a me sika no a mekura no. Ah babe na adeɛ wo nua baa no mmarima na ɔkɔfa wɔn no wɔn yɛ bɔgɛs o. Ei babe ɛsɛ mu na wogye me di anaasɛ wogye firi baabi a menya megye sika ne na wo ani kɔ hɔ babe wobɛyɛ saa deɛ a mehu w'adwene o deɛ bɛn na wopɛ sɛ wopɛ sɛ ɛsa koraa na wotwe wo ho anaa. O deɛ wompɛ me adeɛ mɛ ne ma me sɔre nkɔ. Mepɛ wo. Wo no ka me dɔ wo a saa adwene kɔ deɛ me bu mba wo tirim. Ɛna ɔho AC ɔho. AC. Aha. AC deɛ ne boɔ nyɛ den 1005 2000. Dabi me pɛ 5000 deɛ. AC 5000 deɛ nim adɛ wo wo wawa bi AC shop ana. Baby customize ma me ah. Hwɛ ɔpɛ customize. Na ɔde me din ato so. Yee awurade ɔdɔ nti bɛn dɛ. So wo nua no bɔga no a waba no wakɔfa no no. Nso ɔno wɔ sika o. Bɔga no de wɔ sika sɛ. Wei na ɔde maa me, wei no wama me te sɛ 200 million. So, mm, sika na ɔde ama me no deɛ dɔɔso. So, hwɛ, na ɛyɛ ɔsɛ de me ntia na. Ɛyɛ ɔntete ma me Ma bɛhyɛ ano. Ɛna wo sika no me ne wɔn na bɛdi. Ɛne ɔho, me ho nwi bi saa wɔ hɔ. Anyi. Gyae, bɔ me straight. Ɔda nneɛma no, ɔda nneɛma a wopɛ na me nso menyɛ nea mepɛ. Hey babe, me tɔ wo. Me ne sɛ mɛpena mo nko na metua yɛ nko na mempena mo na mema kakra. Dɛ meyɛ o sei mema wo style bi na wo teateam. Dabi sɛ ɛno ano ɔden ɛno ɛnkyɛ na ho ba. Nti ɛno ba saa na ekiki me. No maduro na bi me sisi mo nyɛ. Oh, ee, me sika no me ne wo a na edi yɛnkɔ medi na metua. Medi na Wo nyinaa yɛ asɛm papa. Bɛyɛ nna nnan ni a wogye sika sɛ wokɔdi hɔ a wokɔyɛ shop yi ho adwuma nti yɛmma fie wokɔyɛ adwuma nti yɛmma fie. Ɔhu sɛ me menni ahoɔdene ka me ara neɛ mɛdi n'akyi ama no abɔ me kwan mu nti nam sɛ kyenkyene a ne ne nkɔ ha nnipa ho sika a ɛho ho sika no woyɛ ne sei a na wadwene yɛ sei na wadwene yɛ sei na ɛkyerɛ wo deɛ ɔbɛyɛ. Oh, mehu no saa o, nanso aberanteɛ no te ha. M'ase no a ɔte ha sei no nti no, mempɛ sɛ mɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛ asɛ sika no a ɔde aba no, me, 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 mewɔ interest bi wɔ mu anaa biribi saa. Ɛti a mada ama no no o. Sɛ nka ɛsɛ sɛ wo ne no kɔ yɛ anka asɛm bi amma. Wo ne no ankɔ deɛ, sɛ nea w'asɛ no wɔ ha a wankɔ no, animguaseɛ bɛba. Animguaseɛ na ɛnam kwan so a ɛreba no. Ɔgu m'anim ase. Wate? Kompene gu m'anim ase. Ɔgu m'anim ase koraa, ɔhu sɛ ɔgu m'anim ase. Wayɛ ne tiri ho sɛ akɔmfam. Ɛna ɛsɛ sɛ ɔte baabi na ɛsɛ sɛ ɔredi sika no. Ah! Menye ni sɛ didi obedi because makasa kyerɛ no paa. Matu no fo. Eti sika no die no deɛ. Aha, ɛma n'adwene mu. Company. Onni sika no. Company. Company ni sika no. Ɛne ɛne ɛne. Ei. Maame me kɔɔ me ma nkɔhu no. Me kɔɔ ma ehunu ma san kɔ na damfo na ɔbɛfɛ ɔno nso so ɔnhu no. Ɔmo hu company. Aha, ɔmo nte ne nka baabi a. Wɔ so wɔnim baabi wafa. Na kaa mɔɔ ne deɛ. Na me de me me hu. Ɔn sɛ meka n'asɛm sisi a mo se a membu no. Meka company asɛm sisi a pɛ mo bɛka sɛ memu company. Asɛm asɛm kɛseɛ wei aba. Mo me se nipa no kora de sika no ba mo yɛ obi anka mo bɛdi n'akyi ame akɔ akɔ akɔpɛ company. Ayi no. Mo ame akɔ akɔ akɔpɛ biribi a mo te ase no mo me na me nsa akɔhwehwɛ. Ɔn sɛ m'ahoɔden sua. Nti meka kyerɛ papa sɛ ɔnni akyire wo kunu se daabi ɔnyae wonyae wonyae. Menim sɛ ebi obi na agye sika no afiri ne nsam na ɔsɛ nipa kora na sɛ sɛ deɛ nso kyɛ sɛ me kora de ma anaasɛ obi akidnap no obi anya ne hwee me na mɛgye ne sɛ sika no ɔde adwane ɔnkɔgye ayi ɔde kɔ kuro bɛɛ so kɔntɛna bɛn na wakɔgye me na meyɛ sure sɛ sika no ɔde adwane na ɔka sɛ ɔhu sɛ ɔkyerɛ baabi a ɔpɛ sɛ ɔde kɔntɛna no sie mo ba yɛ stɔbɔ monim sɛ mo ba yɛ stɔbɔ Kada a ɔde sika no koraa bae nka mobɛdi n'akyi ne no akɔ akɔ akɔpɛ. Ee woyɛ saa na ayɛ sɛ deɛ wobu yɛ yi. Mese wɔ ne ne nkɔ. Sika kɛseɛ wei. Kalabi eh. Da yɛ Cardi B. Cardi B kyɛ sɛ ɛba saa na sɛ wode m'anim retwitwi fam. Wote ha sɛ na mekaa sɛ me ne no rekɔ. Aberanteɛ no ɔbrɛ o obi ba obi ba. Ɔtete ne mu werɛ mu anya saa sika kɛseɛ wei nti yɛhwɛ ne sika no ɛnkɔ ana. Yɛgu so hwehwɛ no. Na adeɛ wɔ berɛ a wɔn nso ma no deɛ yɛ ne deɛ wakoma bɛtɔ no yam. ne koraa kyɛ nkɔ no koraa nkɔ ɔbɛba ha mpo. Nti na meka sɛ bɛsɛ obi akidnap ne nkyɛ ɔmo hu sɛ akwadaa sei yɛbɛ kidnap no saa sɛ yɛmfa sika mmerɛ. Ewiase sɛ wokaa ti mu a ɛna maa kyerɛ wo kaa na kalibi. Wo papa me ti wɔ me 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 nya akwadaa saa o. Da me ka sɛ woyɛ akwadaa o. Sika mu da o. Me se me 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 kɔ de sika ne baa yɛ nka da woyɛ obi a nka wofa sika no koraa ama no. Wonte ha na me di n'akyi ne na akɔ akɔ akɔpɛ ade no nso mo dan sika kɛseɛ wei de ama no. Ɛna me ka sɛ ɔne ne nkɔ. Wo kunu se daabi kyenkyena. So ohunu o. Ne nkɔ. Me ada na me ne ne me kunu no wa nti na me mpɛ sɛ mɛka kasa bi a ɔbɛka sisi ti na me yɛ odi. Ɔno nso bi ɔno nso bi ɔka ho ɔka ho na wei mu nyinaa ɛsie. Sika no deɛ, sika no deɛ mebɔ mpae sɛ ɛnsɛe na mmom ɔbɛba no na sika no kura no anaasɛ container no wakɔyɔ. Kɔgye wahome ɛnwuru to ma no asan akɔ hwɛ. Meyɛ dɛ ma meyɛ ma bilo metumi nkɔ ne na ma wia so bie mu ɔnɛ yaleɛ na aba no. Ee onua no mu o. Me nua na onua panin no mu o. Me ma yɛ ma afa mu die o. Mayɛ m'afa mu deɛ, matumi akɔ akɔhwehwɛ no, menhu no ɛsɛ deɛ bɛyɛ biom. N'adamfo koraa no ɔno ɔba fie asa ɔno kɔ ɔso ɔhu, nti me deɛ na me menyɛ. Awia abɔ me mfa ti yareɛ bi a, mɛkura me kɔ kora mɛyɛ ayare. Ebia na wahu no baabi a, wai eh, ma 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 me a me menyɛ na me menkɔhwɛ. Ei, company adɛn? Adɛn? Akora wɔ de asɛm bɛba o. Akora ketekete a wɔntie panin asɛm, wɔntie wɔ biara asɛm, gye so ɔno ara ne bo so deɛ, woso nipa tiatiatia, n'asɛm nyinaa yɛ purupurupurupurupu. Agya yi, Awurade hu yɛn mmɔbɔ, n'animguaseɛ bɛka yɛn. Na ɛda kɔ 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 krakye fi ase firi ha se kɔ. Ɛdi bɛ dɔn life na kɔ kɔ ma brɛ wo kɔ adɛn watu abɛtena ɔba so saa adɛn kɔ. Mi mi ma tu abɛtena ɔba so kɔ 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 ɛnɛ ee mi ma tu wo bɛ gye agɔ sɛ mɛ sisa wa se sika na se yɛ wo sika bɛyɛ dɛ na ɔyɛ sika mi ka kyerɛ sɛ yɛn fɛ bi nkɔ rɛnte but wɔn fi mi. Ɔdi awia abɛgyina Me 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 ma fi. Kɔkɔ sisi yɛn fie wura no ɔsi na ayi ne nua bi firi aburokyire ba nti mi nkɔ. Hwɛ format ade pam me format no kɔ ɛ ɛ emu nyɛ du. Weak format na ade pam me. Mi ankasa no mekɔ akuraase mekɔ baabi a mefiri baa mekɔ mi nkyɛn. Me nyɛ sɛ wo na me ankasa mɛkɔ. Kɔ di sika na wie bɛyɛ ho sɛ. Sika bɛyi sika mi no yɛ di kɔ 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 kɔ. Mekɔ a mɛka kyerɛ Cardi B. Sɛ ae ɔba ha kɔ ni a ɔba bɛka kyerɛ sɛ mewɔ mewɔ he na mene wɔn sɛ woyɛ obi anka wo so wobɛtumi apue mene wɔn ne di nka wobɛtumi apue adwemfii ti woahwɛ me ama yɛdi sika no awie adwemfii ɛna feelings ketewa bi a menya nti feelings ketewa bi feelings ketewa bi ketewa bi wɔ mu wei ketewa bi ketewa bi wɔ mu wodane da no wo kotokoto no Firi ha kɔ mo kyɛ. Me firi ha nkɔ bɔ mi dede. Firi ha kɔ me mpɛ sɛ nkurɔfo bɛ Charlie, o ma wa nana deɛ mɛ bo ansa na ma kɔ. Wobɛ bo mɛ, ɛnka wobɛ dɛm papa. Me mɛ dɛm. Ɛnka wobɛ dɛm. Wo deɛ yɛ mɛ dum kanea baako ya deɛ wa dum. Fucking girl, wa di sika na wi apa. Kwasi asɛm, saa de yɛ a feelings, feelings papa bɛn. Ɛdeɛ na wobɛ fie wo yɛɛyɛ. Eh, eh. Eh, Ɔsɛ ɛkwan yɛ fa. Ma me kaa sika mfa nkɔ. Me nsa ma wo kaa sika. Wa ma me kaa sika me nto nyame de wi a mɛ bo bɔ wo. Ɛmbɔ wɔ konkwala. Mbɔ wɔ konkwala. W'ani mbere wa ho. Nti sika bebrebe me ne wadi 100 million ɛne 20 million. Me me ne wadi. Sɛ sɛ ɔka ɔsɛ yɛ yɛ mi enu edi. Ade me bɔ owie na me bra nyɛ no na ade kɔtɔ aduane ba. Ade wa anyi su me. Eh, Kadi, Kadi, to w'ani na tie me. Kadi, ɛnyɛ me fault o, ɛnyɛ me fault. Akwantuo mu nsɛm, nkratasɛm ne hwanhwan. Ɔn, fa kyɛ me sɛ me mekɔeɛ nyinaa no na wonte me nka, ɛnyɛ me fault a. Ɔn, adwuma mu, wobɛfa phone, wobɛnya phone koraa de ayɛ call koraa ɛyɛ den. Ɛna wo numbers, phone a mede kɔeɛ nso no, me lose wo contact, mennim obi a mɛtumi a trace sɛ okay nipa asimasi merefrɛ no ama no agye wo number ama me. Kadi meka biribiara, wowɔ hɔ nyinaa na mewɔ hɔ nyinaa na medwene wo ho, but na akɔyɛ sɛ meyɛ mu hwee nyɛ yie. Fa kyɛ me wate ɛnyɛ ɛnyɛ boa kwan Kadi please you know I love you eh Kae kae yɛ first time the first time I we, we made love to ourselves me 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 pɛ sɛ wo kae kae nneɛma bi the promises I gave you Kadi ɛnyɛ me fault a ɛnyɛ me fault a wani tua obi ma nso obi ma nso o obi ma nso. Nti watumi aba ha sei no mu wokɔ ma anyɛ ɔbɔne biara o watumi aba ha sei no mu nyɛ madamfo koraa na mehu Ɛbɛka kyerɛ me, ɛno nti watumi aba ha getting to 5 days or sɛ 4 days nso metumi. Listen, me no, for all you know sɛ mekɔɔ yɛakyɛ, me menim sɛ monni ha koraa biom. Mennim koraa sɛ mɛba abɛto. Sɛ menim sɛ moda so tea ɛna na me ne wo communicate a, nka me dan a mesii ne me factories nyinaa. Nti at least waba kɔ wo sɛ ka wo busa, wonim sɛ yɛteɛ nti wombusa, wombusa mase. Kadi, wo deɛ, wombusa mase. Kadi, I'm sorry. I am sorry. Deɛ mɛtumi aka no no, meka sɛ mekasa bebree a, mɛtwa wo ntorɔ. Forgive me please, I am sorry. Na yɛnsan ntena, wate? Na yɛnsan ntena, Kadi. You know I love you. Kadi, you are my first love. Please, mepakyɛw, wate? Hmm? Please, please. Kadi, I still love you. I still love you. Okay. Me ne wo di 100 million ne 20 million da so. 100 million ne 20 million papa bɛn? Hey, pizza man ya me order na ye wo fɛ na ye deliver. Ahia na me di ɛnyɛ ɛnyɛ AC na order yɛ. Me ho ba ya no order nneɛma. Me ho ba ya no order nneɛma no me tu ya no akɔgye. AC ni TV na order yɛ na ana. Fried rice ahia na me di yɛ. Ɛba si ya na asɛ me twe ne twinkyin atwi. Me ni wo ni ɛ ma ni bo bia. Utie utie. Tie me wo de tie me. Oh, tie me. Tie me mesrɛ wo. Mesrɛ wo. Wogyaa me sɛ yawa bɛba na me ne wadi sɛ sika wei na wogyaa me tra. Wogyaa me yawa mu sɛ deɛ slow. Mame ne wo hɔzew. Yɛmfa no sɛ yɛ hɔzew ameki. Ɛnɛ mmerɛ mu. Ɛnɛ mmerɛ mu. Yɛ hɔzew ameki. Ɛnɛ mmerɛ mu. Dabɛn da. Dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Mentimi wae. M'anim adi sɛ sika wei. Mentimi. Wo dɛ mɛsrɛ wate. Mentimi wae mentimi. M'anim ayɛ koku ase nti ana mepɛ ka wo dɛ. Na sɛ ɛ wo deɛ wɔbɛyɛ no ma bo no. Mentimi wae kɔ kɔ kɔ. Wohwie gu me so a wobɛyɛ no ma bo. Fiakɔ fiakɔ fiakɔ. Nsuo deɛ wo taa de gu me so a mɛfa ho abɔ bɔ. Wobɛda mu o. Me mɛda mu. Wobɛda mu o. Dɛ na mempɛ sɛ mɛda mu. Wobɛda mu. Mede bucket na abu bɛbutu ti. Fiakɔ. Fa fa nneɛma fa nneɛma. Fa fa nneɛma nneɛma ne fɔ no. Nneɛma no ɛnto ntwene. Ɛnfa ho ɛnto ntwene. Fiakɔ.